nhwehwɛ pa a wahwɛ yɛn ɛfiri berɛ a Kristo ɛde yɛgyaa wɔ wonyaa yɛ mu da wɔn kronkron yɛda wo ase wawowa yɛn bonkum ne nifa wakora yɛn ampa ne ampa sɛ woyɛ obi a wofata sɛ na yɛde yɛgya wo Christ afei na mahunu sɛ woyɛ nyansafo woyɛ nimdefo woyɛ obi a na ɔtwene kwakyiri enti na ɔde yɛgya wo Hon Kronkron yɛda wo ase sɛ mehwɛ sɛ Kristo gyaa yɛ hɔ kɔɛ na ɔde wɔ nipa hyɛ wɔ nsa na mehwɛ adwuma Hon Kronkron wayɛ a ɛboro m'adwene ne mente aseɛ so na Kristo kɔ no na yɛn nipa nim sɛ yɛnni boafoɔ biara na sɛ da nka Yesu Kristo sɛ wɔde yɛgyaa wɔ Awurade na aseɛ nka wo din daa 2000 mmerɛ yɛsii 2000 mu nsɛm bebree na pieyɛ wawowa a yɛabɛdu 2019 ɛmu na yɛbɛwura yi ade a mahu ne sɛ wonyɛ nyame a wodi hwammɔ ade a mahu ne sɛ deɛ woka bia woyɔ ade a mahu ne sɛ woyɛ nyame no kwafoɔ woma yɛda wase daa ɛnɛ dua yi hwɛ nipa a ɛwɔ ha nyinaa yɛ wo dea yɛne a yɛagye wadi ɛmu bi na ɛwɔ ha yi ebi nso wɔ nsafo ahodoɔ mu Awurade woyɛ kɛseɛ amen bɛkasa kyerɛ ɛbere tie ne yɛbɛtie yɛnya soɔdene da fa yɛ domum amen fa yɛyɛ deɛ wopɛ amen yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu amen amen mɛsrɛ sɛ baabia nyɛ kɔn na yɛntie Awurade asɛm mepɛ sɛ mefoɔ so amoa me ho 30 minutes amen ɛtɔ da bi a sika afam metumi kasa 30 minutes anka time ne nyinaa SP asɛ yɛ time ne nyinaa wama me wɔde ne nyinaa yɛ nnwom SP ɔstarte asɔre ne 7 o'clock yɛde mic ama me 11 o'clock ade no nso yɛbɛpɔ 12 next time montwerɛ ntoɔ 31st night wɔnyɛ MC bio montwerɛ ntoɔ ɔsaa time medi ka de afiri wo so amen amen 2019 ɛyɛ journey mesi adeɛ wo a mote ha yi why sɛste moda so te hɔ monsɔre bra wo a mote hɔ no nyinaa monsɔre bra mopɛ sɛ mohu me a momɛtena ha moma ɔma akonnwa wɔ ha ɛm sɛ ɔmo pɛ suo mu momfa akonnwa no bɛsi montena hɔ fa akonnwa no bɛsi hɔ moma me biwa moma me asɔfoɔ no monsɔre na mmatenatena na mfa akonnwa no ma hɔ monni akonnwa te so monyɛ gye akyerɛ ɔfoɔ deɛ no
mfa nkɔmɔ ɔmo pɛ so ɔmo hu me feeli sɛ mɛnyɛ ɔmo lie no wanka akyerɛ ɔmo pɛ so ɔmo hu sɔfo awu feeli mo but nana prɛpɛ amio ɔpɛ so ɔhu me feeli nti woka sɛ mo a montena hɔ a ɔmbɛba abɛtena okay maha nyɛ kɔm na memfa me 30 minutes no nyɛ adwuma amen awurade ayɛ adom ama fe akɔporɔ abɛto yɛn bebree na wui bebree na bɔɔdam bebree na nya asɛm kɔ prison for life bebree ana yɛ sentence on death na bebree nso na yare a ebesi na onye nya akotɔ sɛ emogya adi afuru sane wɔ mu na takrama da bɔdua mu a pagya wo nsa na ka sɛ Yesu meda wo ase pagya wo nsa bio na ka sɛ Yesu meda wo ase Yesu meda wo ase na menka sɛ mo nkyerɛ obi nya wayɛ gyeme so amen na mɛsrɛ sɛ nipa bi a wɔ ha message kakraa bi ana mede ma wo masɛm ne sɛ hwɛ yie na one place stubborn antia honhom a wɔde wo bɛtwa 2019 gyeme so amen meka sɛm ketewaa bi na menim sɛ ɛbɛyɛ nhyira ne adom ade ama me ne wo ma menka sɛm nkyerɛ Moses ayɛ Israelni wɔka Jacob asefoɔ ana awurade ayi no sɛ ɔnkɔgye ne man Israel mepɛ sɛ meka ne short amen Exodus chapter 1 chapter 2 chapter 3 ɛna meka bɔ ma aka ne short Moses akɔtena Midian asase so ɔkɔɔyɛ no ade a me study wɔ Moses ho ne sɛ na wɔyɛ humble bɛsɛ ne wɔyɛ neabɛyɛ humble ka kyerɛ wo nua sɛ me nua be humble nipa bia ɔpɛ sɛ 2019 awurade lift no meka ne tietie ɔnyɛ nipa a wɔyɛ humble to the Lord humble to human beings hwɛ sɛ wɔ sika sɛ wɔasi dan sɛ wɔ all properties kɔfam gyeme so ka sɛ amen metena ase na mesese obi a ɔwɔ fam ɛne yɛpagya no deɛ ɔwɔ soro yɛpagya no a ɛnyɛyi meka sam de akyerɛ wo gyeme so amen Moses atena ahemfie wɔ Egypt Moses abɛtena Midian bɛyɛ servant
but Moses now hunu sɛ ɔna abɛyɛ barima aka Jethro nso aba akɔkora nti Moses bɔ n'adwempo sɛ ɔbɛhwɛ Jethro nwan no enti Jethro nso de ne babaa ama Moses awareɛ mekyerɛ m adeɛ o Jacob ɛnso kɔhwɛɛ dwan ɛwɔ Laban nkyɛn ɔno ne nwan hwɛ wɔde kɔpaa awareɛ ɛkɔyɛ akatua ɔkɔyɛ adwuma gye ho deɛ bɛn akatua Moses deɛ nte saa amen meka ma obiara te aseɛ sɛ hwɛ sɛ Moses ɛhwɛ nwan wɔne Jethro ampepere ho sɛ ɔpani enwan a mehwɛ no ɛyɛ 60-40 anaa 80-20 na ni Moses tirim wɔyɛ adwuma no wɔ daa pɛ amen ama ne tiri mu da so ɔne Jethro ɛntena se ebakyɛ wate aseɛ ɛnkeka biribi sɛ enwan a mehwɛ no me nso mewɔ yere mewɔ ma meware wo ba mantimi anhwɛ no a dabi me ho bɛkyerɛ me wote aseɛ but ohu sɛ wɔhwɛ ne sɔfo enwan enti mekyerɛ wo adeɛ o Jethro ɛnso bie n'akoma mu akyerɛ Moses adeɛ wɔde 40 solid years ɛna wɔde training Moses Jethro Moses humbleness ama ne nsa ka nipa ɛwɔ Jethro mu gyeme so amen wonim sɛ Genesis Jethro ɛna review kyerɛ Moses ɛma Moses yɛ adeɛ bɛyɛ ɛtwerɛ When the review child, the same Jethro and the review Hiob, and somebody actually Moses more than so amen. Because of what? The happiness. And this Moses and the man quite the dear. A common in a Saturday, one could be read. ɔbɛhwɛ nwan de ɔma bɛfie na ɔbɛfie a ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ abɛdidi ɛnyɛ saa na Jacob ma no ɛteɛ wɔn deɛ wɔn kɔ a nwan no wɔn bɛkum bi na wɔn ahwɛ na wɔn abɛtwa ntorɔ sɛ aboa bi ayɛ dɛ akyɛm da wɔn ani ka kyerɛ wɔn bia sɛ be humble to the Spirit of God. Meka sɛm ne tietia enti wabɛ nyame na afiri soro ɛsane ɔdane nsagya abɛtɔ dɔtɔ bi mu no ase ɛna ɔpɛɛ ne Moses anim a wɔhwɛ dɔtɔ no nti Moses to mmirika kɔɔ ɛna voice ne baa sɛ Moses yiwo na ase deɛ bɛn mpaboa na asase a wogyina so no yɛ kronkron amen na mapɛ me mma me man ne su mebɛsoma mo wakɔ Egypt akɔgye wo meka sɛm ketewa bi wogye me so a mepɛ amen fine Moses ayi ne naase mpaboa wa sɛ nyame ankasa worɔ w'ataadeɛ na ɔsɛ yiw na ase deɛ bɛyɛ asekyerɛ ne sɛ Moses ate Midian ne werɛ fi ne nuanom a ɛwɔ nkoasom mu odidi nom gyeme so amen ɛbɛkyɛ wate akyerɛ but Awurade pɛ so ɔkyerɛ ne sɛ so far as yɛ Israel
foɔ ɛda so wɔ Egypt ɛyɛ nkoa no ɔno nso yɛ deɛ dan akoa. There is no peace. Sɛ Moses hu ne ho sɛ wɔwɔ asomdwie a ne nua Aaron ɛne ne nua Miriam ɛne ne maame Jacob mu ate hɔ asom nti still ɔda so yɛ deɛ dan akoa. There is no peace. Nti yɛwɔ n'asɛm pa hɔ a ɛna Moses wurɔe. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Eti Awurade introduce ni mo kyerɛ Moses. Meka sɛ mo Moses bɛkɔ Egypt. Obiara ne nankɔ. Ne yere koraa no wankɔ bi. Menye bi sɛ ne yere kɔ bi. Ɔkɔ bi di a menya nkan hɔ. Moses ɛkɔ Egypt. Wɔkɔ no na n'aho braseɛ nti yɛadane ne Nyankopɔn. Mose na ɔfiri Egypt aba ɔde sɛ papa no yɛfrɛ sɛ Midian asase so no wɔyɛ ɔbɛka sɛ the same Moses ɛna ɛkɔ Egypt. Answer is no. Only one person. Ne humbleness ɔno ne nipa Nyame se madane wo de aban Nyankopɔn ana faw ebi nsi da sɛ wobra wo ase ama nipa bra wo ase ma Nyame a atamu kam Awurade bɛda no wo Nyame. Moses o mese meka asɛm ne ketewa bi me voice asi anɔpa no ne anwummera no kwansa ma mafidie no anyɛ yɛ ama me ɔma na ɛsi me ne no deɛ ne yie ɔdane ne Nyame complete. Enti Moses aduru Egypt no ma memfa bɛhyɛ mu. Moses busaa ne sɛ sɛ mekɔ a ne yɛbusa me sɛ wɔn ana soma awa menka sɛ wɔse Moses wokɔ aka sɛ mene nea mene ana asoma ame o saa asɛm wɔ yi yɛde nante mene nea mene ana asoma na ɔsopɔte ɔduru Farao anim no Moses mebɛka asɛm akyerɛ wo Farao huu ne sɛ Moses bɛte na nyɛ ɔno Farao ɔhuu ne sɛ deɛ ɔbɛyɛ Moses anso na nyɛ ɔno. Hello tie me kakra santrani a Nyame nam ne so yɛ yɛ nyina anyɛ no na yi Israelfoɔ afiri Egypt. Ansantrani a Moses yɛ nyina anyɛ no na yi Israelfoɔ firi Egypt. Jama so amen. Amen. Wodane nsuo mogya anyi Israel. Tiama entutu mabai anyi Israel. Ampuntrani bai anyi Israel. Asukwatia toso ogya anyi Israel. Odi ase. Esumudrui anyi Israel. Ontiari ya wampompo abupo omo anyi Israel. Jama so amen. Amen. Me say adeɛ baako a wɔsɛ wɔhyɛ no nsu ni die minute Awurade ka kyerɛ Mose sɛ Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no obi nkum odwan no wɔmfa no mogya nkeka ne pono ho
na mmarima mfa deɛ mmɔ yɛ asene odwa no mu obi anoa wɔn ntoto wɔn hwe nso wɔn nwene hare so ma obi a mo dompam gyeme so amen Amen. na na tui ɛwɔ mo sɛ mo soma but mesala ti asɛm ne ye awurade sane ɔno a the house ɔbɛkum Misraim abakan nyina ɛmmoa ɛne nipa ɛno na release Israelites gyeme so amen Amen. na mɛka sɛm akyerɛ wo wɔnhwɛ a wobɛka sɛ Moses ana de Israelfoɔ bɛke na ɛnyɛ no koro da ɛyɛ God spirit nyame ne honhom wɔda ne wɔgya dum na wɔda ne mununkum dum gyeme so amen Amen. mesrɛ nyame sɛ 2019 ɔnyɛ wo saa bi Amen. wahoɔden ɛne experience ɛntimi ma wo ntwa 2019 da Yes. ɛnti na me se mepa wo kyɛw humble yourself to the master gyeme so amen Amen. humble yourself to the master mebakyɛ wo ntema seɛ tiɛ ne ye ɔgya dom ɛdi akyerɛ mununkum dom ɛdi animu na Moses Israelites na aseda nka nyame sɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ obia nhyɛ no nso ɛne sɛ 2019 tiɛ ne ye sɛ wobrɛ wo ho sɛ ama awurade a ɔbɛlifto wogyeme so a me papa Amen. humble yourself to Jesus Christ, humble yourself to the Spirit of God. Amema wo so adeɛ bia a wonim yɛ gye tom sɛ ɛnyɛ wa gyeme so amen Amen. ebi a wonim onyum to hwɛ no wamfa anyɛ hantan ebi a wonim pirikyi kɔsɛm ɛnyɛ pirikyi ne ma me ha kɔ ha gyeme so amen Amen. sɛ wobrɛ wo asia ho nkonkro de wobɛdɔ sukɔ Yes. ɛwɔ twerɛsɛm no gyeme so amen Amen. na hintasɛm a ɛwɔ twerɛsɛm no mu nyinaa wɔde bɛyɛ de abae bɛkyerɛ awurade sɛ menka kyerɛ wo sɛ na dom ɛwɔ hɔ ama hefoɔ ahobrɛseɛfoɔ na dom ɛwɔ hɔ ama hefoɔ ahobrɛseɛfoɔ na deɛ meka sɛ nnipa brɛ ne ho ase anka ni problem asɛm a meka ne na hyɛ no nso merenni atorɔ na merenna ada wogye me so a me papa amen Amen. nti asɛm ne ye awieyɛ berɛ yi mafotua a mede ma wo ni menkɔ kɛse nneɔma mmienu ana Jesus Christ ade ma yɛ sɛ yɛnsua no asɛm wei meka ne 31st night hyɛ no nso ade a Christ sɛ sua no wɔ ho ɛwɔ Matthew 11:28 Matthew chapter 11 verse. wɔsɛ momfa me kɔnnua antɔ mo ho so na monsua me sua bae monsua m'adwoɔ ɛne m'ahobrɛaseɛ a ɛfiri akoma mu gyeme so amen Amen. oh nyesoa no ama Amen.
mesrɛ wo adwuma bi a woyɛ ɛwɔ Ghana ha fa ho braseɛ fa wɔtwoɔ gyeme so amen Amen. school koraa na wokɔ a fa ho braseɛ fa wɔtwoɔ awareɛ na aware a fa ho braseɛ fa wɔtwoɔ efie ne wakɔ hai ana wote mu a fa ho braseɛ fa wɔtwoɔ ma obi bia nsi ahobraseɛ ɛne wɔtwoɔ so na gye Nyankopɔn a wɔhyira ahobraseɛfoɔ no ɔbɛlift you mesu ɔbɛyɛ deɛ abae ɔbɛlift you gyeme so amen Amen. ɔbɛlift you na ma menka sɛ mekyerɛ yɛwɔ sikafoɔ bebree a wɔyɛ proud ankyɛ na ɔmo bibia firi wɔn nsa yɛwɔ wɔn nso a wɔ sika na wɔkura ahobraseɛ gyeme so amen Amen. obuadeɛ fɛre adeɛ di nnipa bi mebakyɛ wɔte aseɛ wɔmfa ne sika ntu ne hɔ wɔne nwisia ne nyanka ne wɔn ani bie ato nsa adeɛ ba didi ebi a na ɔyɛ prophet wopɛ sɛ o prophetic awurade lead you there humble yourself to the master ebi a woyɛ pastor wopɛ sɛ pastoral work woyɛ ade kɔ awieyɛ a brɛ ho asɛm ahɔ nkonkron gyeme so kasa amen Amen. at the same time ebi a woyɛ evangelist obiara wo sɛ ɔpirikyi ɔpirikyi wɔ hantaa mu gyeme so amen Amen. kɔfɔm yɛ bɛtɛɛ kɔfɔm kora kɔfɔm gyeme so amen Amen. ɛfiri sɛ awurade ntimi ne obi a ɔyɛ proud ɛnante afotuo na mede ma wo nɛ awurade sɛ obi a ɔyɛ hantan no ɔno ayɛ deɛ ba See your cry. ɛnyɛ ɔbrɛ n'ase ɔse osi ahantanfoɔ deɛ Okay. kwan nka kwan no wo na wɔsɛ ɔfa so but wɔ hantan nti awurade se wablɔko wopɛ pia no to twe ne bɛkam mebakyɛ wɔte aseɛ wonem sɛ sɔ ahantan nti na hene afiri ne nsa sɔ ahantan ntia metu obia wo hafo wɔwia university kɔfam gyeme sɛ amen Amen. mesrɛ wo woakɔ aborɔkyerɛ kɔfam Yes. wode adanseɛ sɛ Amerika yɛkyekyere na wɔfa kwaakua ma wani hɔ amen Amen. kɔ na wakɔ hɔ akɔyɛ adwuma na waba kɔfam gyeme so amen Amen. ade a mastadi mepɛ sɛ nnɛ 2019 akɔntuo no obi a wɔpɛ awurade nsɛm adom te sɛ Noa wɔpɛ awurade nsɛm adom te sɛ Mary wonyɛ nipa a wɔbrɛ ne ho ase ama asafo awurade wogye bɛ so a mepɛ amen Amen. sɛ wobrɛ wo ho ase ade ma awurade a meka kyerɛ wo wɔde wobɛtwa akɔdu Moses ayi Israelfoɔ nyame no ana ayi wɔ wɔde wɔmakɔ akɔdu wɔde sɛ Mountain Sinai yɛnhwɛ o nyame afrɛ Moses those who are proud wɔn a yɛ akakabensɛm Aaron wowɔ abra bra bosome baako ani dadu ne nɛ Moses ne wɔwae ɔno na bɛyi yɛn wɔwae sɛ ɔni hɔ a yɛka kyerɛ wo
ma yɛnyame na yɛnsom no. ɔn sɛ de si deɛ ɔmo hyɛ Aaron ma Aaron yɛ honini ama wɔn. sɛ nyame wɔ soro ne Moses wɔ hɔ no ne wahunu deɛ ayɛ deɛ bɛyɛ ɛkɔ so. nti asɛm ne yɛ Moses badurui na ɔmo som bosom ɛfa mmaa ɛdi anyambrasɛm ɔpagya mmaransɛm du no asɛm a ɔkaa ne sɛ hɔ na wɔawurade afa why ana wɔawurade afa. Sisters and brothers, enipa 600,000 bebreba Moses wɔ ɛkɔka 23,000. Moses to apama boɔ ɛkɔhwe nantwie ba no so ma asase mu pae awurade kumahantafoɔ no nyina. wogye me so abɛpɛ amen. nipa 23,000 woammara ho ase a yɛbɛsie wo womfie a yɛtwa ama wo wonni. asɛm paa na meka kyerɛ ɔ no 2019 meka ɛnyɛ nkɔmhyɛ na yɛade a bɛba. wogye me so a mepɛ amen. obiara ka kyerɛ ɔ sɛ Ghana bɛkɔ ahodɔm sika bɛbu a wɔboa na deɛ ɔbra ne ho ase ama awurade no obɛdi ne pa. gyeme so kasa amen. nti asɛm ne ye wonim sɛ sɛ wo ne wo maame te wo ne wo papa te na yɛ nipa a wobrɛ wo ho ase a maame ne papa ne ka wo hyɛ wɔ mo yam asɛm to wɔn a ato wa ɛto wɔn biribi yɛ wa wɔn ti pɛɛ ne kyɛn anaa mɛboa asɛm a mɛka mɛboa awurade aka asɛm bi wɔ Isaiah chapter 2 wɔsɛ wɔbɛbrɛ mmarima hantan ase. Isaiah sɛ ɛtɔ da bi na sɛ mekenka kyerɛ sɛm no Isaiah chapter 2 verse 8. Isaiah chapter 2 verse 8. Abusuo no so ahyɛ wɔn asase ma wɔn nsa no adwuma na wɔsom ɛna wɔsom ade a wɔn nsa ateɛ ayɔ eti ɔbrɛ nipa ase enti ɔbɛbrɛ nipa ase na ɔde mmarima ahye fam na ɔde mmarima ahye fam ɛmfa mfiri wɔn awurade hu ne kɛseɛ animonyam ne nti awurade hu ɛne ne kɛseɛ animonyam nti hyɛ no ɔbotan mu na animonyam nti ɔsɛ na fa wo kora futuro mu kan verse 11 enipa hantan bɛbrɛ ase enipa a wɔyɛ hantan wɔbɛbrɛ n'ase na mmarima ahosoɔ ahye fam na mmarima a wɔn ho wosoɔ no wɔde wɔn ahye fam na wɔama awurade nkɔ so na ɔbɛlift awurade nkoa ti asɛm ne ye mesrɛ wo ebi a wowɔ fam dada gyeme so amen kobi ka ho mesi kobi yɛ adeɛ abae ka anlifto ho da Sakeo ɔkɔforo dua Christ duru hɔ no ɔka kyɛn sɛ gye sɛ ɔsi fam sɛ wopɛ me ahu me paa deɛ a yɛntare dua no so home gada Sakeo si fam no ɛna Yesu kɔɔ ne nkyɛn no Sakeo ɛnɛ wo fie bɛbɛkyɛ wɔte wase a deɛ ɔbra no wɔ se no Yesu buu ba bi wɔsɛ nipa mmienu na kɔ asɔre fie mpaebɔ baako ɛyɛ Farisini
akonsu atugini falasini ne hoahoa ne ho ne mpa ebɔ mu sa awurade nyankopɔn metua ntutusuo dudu dapan da kokora ni hɔ a meme nkɔ asɔre meyɛ me biribiaa papaapa mente sɛ mmɔborɔntoni a ogyina ma ha yi yɛna yɛ mabisadeɛ ma me wɔtwee ne ho a ana mmɔborɔntoni no ɔno nso bɔɔ ne mu ase na ɔkɔɔfo na ɔsɛ awurade homedi bɔyɛni mmɔbɔ amen yesu se ne se wo sɛ wɔtogyeni no de nkwahosan kɔmfie sene farisini no obiara ɔma ne ho soɔ no ɔbɛbrɛ n'ase na deɛ ɔbrɛ ne ho ase no ɔbɛma so gyeme so kasa amen mafotu ana mede ma asafo mpanimfoɔ asɔfoɔ amakuofoɔ youth and all the church members and sɛ hwehwɛ adeɛ a yɛfrɛ no humbleness gyeme so amen hwehwɛ adeɛ a yɛfrɛ no deɛ bayi ahobrɛseɛ brɛ wo ho ase ɛnyɛ obi a listen ɛnyɛ obi a wɔyɛ sɛi ɛnyɛ no yɛwɔ bi wɔ hɔ a wɔyɛ kɔm nso ɔnkura ahobrɛaseɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ a wɔyɛ n'ani so ɔhye nso ɔdwo gyeme so kasa amen mafoto sɛm ne sɛ ama wɔno ntie obi a wɔkyɛ hwɛ yie di wagya ɛne wo nani respect your elders, respect your leaders, respect your father or grandpa, respect him. Listen and listen good. O papa ntimi emi adwuma amaw ana nipa obi a wanya obusuani abi adwuma na waade ya wafa nyame nam no so aboa wo sɛ wodi ne nkyɛn afe kora waayɛ deɛ bɛ aboa be very careful last me ka sɛ me sɛ deɛ ɔpɛ so ɔyɛ kɛseɛ no ɔnsoa deɛ nnɛ ɔyɛ kɛseɛ kyene yɛ soa ne nnɛ gyeme so amen hwɛ na woanwiinwii gyeme so amen na Joshua ɛnyɛ obiara na ka kyerɛ Joshua sɛ kɔdane Moses servant but Joshua hunu sɛ Moses nyame bi yɛde aba ɛwɔ ne mu nti wɔsom no saa ne wɔsom fa saa deɛ ne wɔyɛ nyina ne wɔsoro yɛde aba among all the Israelites wonim sɛ ne Joshua nso na dwo paa wɔsavo Moses ɛma sɔ nyame ani nti mmerɛ a Moses rekɔ nyame ka kyerɛ ne sɛ fa nnom ba Joshua ɛsi w'anan meto obiafo all the ministers in the Pillar of Zion church meto obiafo memegyina hɔ no anyɛ wodwen sɛ wode proudness ɛne bɛba nante wobɛkɔ because mewɔ fam. Humbleness is a great guy. Me buwo biya me respect nkwada efiri sɛ nyame wabɛdane akwada pɛn wɔgye ma sɛ mena se ebi a sɛdeɛ mesi kaa no ɔnte ase nyame ɔbɔ soro ne asase no ɔbɛhyɛ Mary yam ama Mary wo no obɛyɛ nipa ɛda Mary naaso ne yɛyi nufoɔ yɛ adeɛ abae to nanum de ne hyɛ kyerɛ de ntoma bɔ so titi kɔkɔ yɛ adeɛ abae ɛma ɛbɔ
bɔ ne nika deɛ to ne nan so dware no nyame o nti sɛ saa kwadaa wei abɔ ne akɔsɔ frɔkɔ gyimi kawo wɔn na wodi n'atam no yes jẹmẹ sọ amen sọ nso kura ahobrɛase a na nkɔ nkwadaa after ɔde ɔto nan si be very careful na wano antia no efiri sɛ wonnim nipa koro a wɔyɛ deɛ bɛyɛ mekyerɛ adeɛ bi wɔ ha mpanimfoɔ aduonu nan ɛne ateasefoɔ baanan na mekyerɛ wɔ adeɛ wonim sɛ mpanimfoɔ aduonu nan ba asase yi so apɛ yɛwowɔ mo nyinaa sɛ nipa na sɛ wokɔhyia saa nipa wei a wobɛbu ne sɛ nipa gyangyan gyeme so amen berɛ wo ho ase mantam a woteɛ berɛ wo ase adwuma a wowɔm berɛ wo ase obi atɔ kaa ma wo na wotwi you need to humble yourself. Yes. ababoa wo wogyeme so amepa amen bebree anim sɔfoɔ wia wo secret ni sɛe asɔfoɔ bebree ba me ho sɔfo wo secret ni sɛe kɔa na wokɔ w'anim ɛna meka ho asɛm menni ɛnɛsi me mmɔ mpɔyɛ bi a ɛtere soɔ gyeme so amen o gyeme so bi amen nyɛ sɛ menkɔkɔhyɛ da mu a na mabɔ mpɔyɛ wɔde sɛe 12 hours ɛno na ɛpawa me no nti saa baaboro no koraa ne baa na mentimi nhwɛm gyeme so amen o monyeme so amen tiɛniye wobaa sɛ wobɛhwɛ me a this is my secret I want to reveal to you because wopɛ sɛ ohyia biribi gyeme so amen the secret meme secret and say I want to humble myself to the Lord and every human being. What you say? Me share to some no mu enu na me hu ne ye awurade se not dom eni ho ma de obom paye gyeme so amen eni ho ma de oba afode enya dia osi dan ipabucha mo te dia metre na ase yes gyeme so amen na dom ho ma obi ho ya dia bai somebody the opposite was a fearful call Yesu nkyɛn boys too James and John wɔn kɔ pampani die wɔn kɔ ka kyerɛ wɔn papa sɛbɛdi ɔsɛ ɔlumai mɛ yɛn nana nante akyi wɔsɔ ɔbɛnpoano na Peter frɛ na yɛn nyinaa kɔre na ekodi n'akyi na yɛn nana kasa wɔn to ɔsɛ ahenni bi bɛba sɛdeɛ nneɛma esi kɔ nwoma nimfoɔ nso abɛfra yɛn yɛ di kan me James John ɛna Peter ɛna yɛ kɔfra Matthew mu nyinaa bɛka o ɛwɔ sɛdeɛ nneɛma esi kɔ no a papa sɛ wɔnfoa no ankɔto mu a na hinniɛ mu hɔ no yɛnya position gyama so amen na nka yɛbɛsɛ ɔsɛ wo kɔ a srɛ ma me sɛ wɔma me James menyɛ nifa hene na John nso nyɛ bonkum hene enya baabi tira papa ahobɛtɔ wɔn a te Herod fie no nifa hene ne bonkum hene no wɔn didi paa gyama so amen sɛbɛdi ɔnso fa apoma asɛm na ne ma ne ka ɛtɔ asom memman na kɔpo na wɔn anya bi amena me na madi wobɛfa wɔn kɔɛ na katua maada ɛna ano wɔn nam na adidi aba na mema abɛka kyerɛ me anam te wɔ wobɔ nsɛm ma Yesu anka wade wase a enti wɔn kɔɛ oduru anya ɔkyea Yesu owura na kyea wo na ɔsɛ magye wo so mini sabadi o me ma mmienu ne ɔnanam Yakubu me papa ni no ɛna me ka kyerɛ ne John
ika kyerɛ no emiri afrɛ mo oluma asɛm bio na owura me de adesradeɛ nanam mate sɛ ɔhemmea bi ba na mesrɛ wo a memmɛyi wɔma sowakyɛ mfie mmiɛnsa nyɛ agorɔ nti mɛsra sɛ nka mfa wo nifa ama me ba Yakubu na ɔntena hɔ na wobɔ nkom nso ɛnyɛ dwɔ gyeme so amen ti asɛm ne Yesu hwɛ ɔmo din ɔbusa ɔmo kɔsɛn sɛ kuruwa amanom ano no mobɛtumi anom James ɛsi ne mu ɔsɛm anom John so ɔsɛm anom Yesu sɛ anokora kaapɔ no deɛ mobɛtumi anom na me nifa no me bonkum tena nyame deɛ gyeme so amen wɔn kɔɔyɛ na wɔn de kɔwɔ Peter sɛma bɛrima ahwɛ yɛ bɛyɛ gyimfo yɛmusa ne sɛ wɔsi dabi ɔbɛkɔ na so ɔkɔ a yɛmu hwan na yɛ kɛseɛ yɛne adi n'akyi no yɛmiɛnsa yɛne adi ka di n'akyi bisa no si ɛne no nam ne so ɔkɔ ne papa wɔ sɛ deɛ ɔka no a yɛmu hwan na yɛ next leader hwan na yɛ kɛseɛ Yesu kyɛw din na ɔhwɛ Peter no asrɛ ɔsɛ deɛ ɔpɛ so ɔyɛ kɛseɛ wɔnyɛ kuma gyeme so amen na wɔnyɛ mo nyinaa de abae sɔmfo mede nyame de hyira wo to ahanta agu to dwa agu ɔtaadeɛ no a wohyɛ no awerɛ si ha na wokɔ akyi ayere tɛn no ka to hɔ gyeme so ka sɛ amen mebakyɛ woate aseɛ nanteɛ no a wonante a ɛno ani sɛ yɛ mesrɛ wo tene wo mu gyeme so ka sɛ amen tene wo mu ruffians ayie no a woyɛ no gyae ma wɔbusuafoɔ ane wɔn a anu nyina ho sɛ naa wayɛ kaa gyeme so ka sɛ amen wonim sɛ yɛtumi ka sɛ adeade agya wɔ bi ama busuafoɔ tumi ka sɛ yɛana kyerɛyi kɔkɔ asi adudeɛ n'ani na fam wɔyɛ hatu dodo n'ani nya deɛ bɛyɛ anka wɔsawo ne adi gya but wo proudness gyeme so amen mesrɛ wo hwɛ wo ntaade sɛ ha yɛhunu hantan so ɛwɔ ntaade hyɛm trɔsa no a yɛtwitwa mu no yɛde kɔfoɔ mu nkɔfa bi nhyɛ you are not a crazy person you are a true Christian. You are not a crazy, you are a true Christian. Dress is a Christian. Gyeme so amen. Ha, mesrɛ wɔn no ɔpɛ sɛ Awurade no nante wɔn no ɔpɛ sɛ Awurade dom aba ne soɔ wɔnyɛ nipa a wɔdwo na wɔbrɛ ne ho ase ɛwɔ akoma. nti na meka kyerɛ sɛ 2019 wobɛhu me different wonim sɛ nipa wodwo a na abrɛ wo ho ase a dodoɔ no abu animtia ɔbɛn wo na ne yɛ firi wo ne to nsa didi ebi kura wɔte ana ate fam na ne di nkɔmmɔ ana meboa ohunu sɛ ɔma a wɔbɛtumi atwi afa no so ɛno na ɔmo trae a ne sunsum rɔd no ɛdi n'akyi dem saa na teɛ o gyeme so amen mesrɛ wo wonim ne anti a Christ ɔgyeme defeating Satan yɛ proud ɛna Christ yɛ humble
proud, we defeat him. Christ defeat him. The entire your man is dear brooding in also. The entire do a show. We are sassy so. We are sassy as a domain. And your man on the side of brand horse you could see warm. Now, somebody who wants to identify by Jemaso, amen. Philippians 2:5. Obiamia Hano and Shandy and take this to defeat Satan. 2:5. Philippians chapter 2 verse 5. Philippians. Yes, I want to now petri. What was in a home Brasia? Now petri. I know who our power part watching. Oma ajewa Kristo Yesu na rantem. Christ brand who was say his Lord. Wakasa apubeti mi are. Jemaso, amen. Amen. Wakasa ami pobeti mi atuako. Oye nyame. He is the creator. But listen to this word. Oma ajewa Kristo Yesu na rantem mubi. Was a magina wa Kristo Yesu trimini ntra mubi. Ono we Yakobon tibia mu de. O nyame tibia mu. Na so amu no fasode ase. Wa mu mfasode ase. Ono Yakobon se. Oni nyame se. Ne mo to no pan. What was what are abai? Oto no pan. Oh, one was it say? Obi anka was na mo are abai. Oto no pan. What on home pan? Afa akwa tibia to no so. Jemaso, amen. Amen. What on home pan? Obeye nipa ni su ni dia ba. Mfaso. Obeye street guy. Obeye useless man. Jemaso kasa, amen. Amen. What on home pan? Afa akwa tibia to no so. Nyame obo so ni asase o. Obadane akwa. Dani nipa nsaso. Dane nipa nsaso. Na se wo yo na de fire no. Se de oye na de fire. Ohun ni se onipa. Nipa hu ni se nipa. Obre ne ho ase Yesu tie kosi owo. Obre ne ho ase. So ni amu. So ni mu. Ka ja se me nua. Bra wo ho ase. Bra wo ase. Na Yesu tie. Yesu tie. Ama urade kosi wuda. Urade kosi wuda. Was a brand who was Yesu tie. Aye sotia. Kosi wo wo. Kosi wo wo. Asendua wo wo mpo. Na asendua no wo wo mpo. Anu ntira Onyankopon so ama no se kese. Why do you tell your project Christ? Yes. And you preaching no. And you miracle. And you are not to pursue. Hello. Oh, Jimmy Subi. Hello. And then you should not allow us to throw who for what. About all that, yes. Oh, stretching the head and shut up. But you know. When you allow us to throw who for, I don't know my man so can say. Jamasoka say amen. Amen. Yes. Me mana say should be o. Kai ho kakra. Anu nti ana Onyankopon so ama no so kese. Kai brawachi. Wase asendua wo mpo. Oyesu tie kosi wo. Oyesu tie akosi wo wo. Anu nti na Onyankopon so ama no so kese. Kai brasoro. Wase opre no wase na opre no wase Yesu tie. Edi kosi owo. What say you say come? What brand who say? Yesu tie. Wan ka so ya nyame enti nipa ho ya ne kai. Wan fa de nyame so am post no. Wan ne tojefo ne bonyefo na to nsa ya de be. Ewira mu no oda. Ewira. Obi so owura madu achi. Yesu hani di no sa kwa no ya. Ose sakrama wa bon. Ewiem no ma oprepo. No nipa ba wo bedi machi. Ebi am di mitri beto kwa. Jemaso amen. Amen. Christ who sent this guy. Why ya? E kodru wira mu ni ya da obeka se memfa ne nkofie. Obedi sha. The matter what you say? Yes. Why you sotie obran who say? Aye sotie kosi owu. Asendua wo mpo. Na asendua
ne ho wuo mpo ɛno nti na onyankopɔn so ama ne so. hallelujah amen. wɔsi ɛnu nso nti ɛna onyankopɔn ama ne so kɛsɛ. na wato ne edin aburu din nyinaa so. wadom ne din a aburu din nyinaa so. sɛ yesu dim na ɔsorofoɔ. sɛ yesu kristo dim ɛna soro abɔfo atiasefoɔ baanan mpanimfoɔ deɛ ɔne nan ankotonya deɛ ɔban ansɔre because of humbleness. yes. Because of what? Humbleness. We are now. Now, brother, Maukuru. Brother, Maukuru. Ukraja Padia in our dear. What a fan of dog. Jemeso, amen. Amen. Wahubra Sienti. Now you are come on to show a papa. Na ho brase nti onfa sika nsie wuda. yes. Wa ho brase nti ono ba joint account sika no wudi wo bi eda na amusia wudi wo pipa so but your proudness handai abamo ube kakwem jebeso kasa amen. amen. Asapa na be kasa the entire Africans, we are many young country. They are proud. Shall our design? I can't say. Mapanomani a janum. Any opinion in our design. Ebenezanum, what do you want? And no Abba was so far who pass. Na amwaka approach for that's a time obi akrokutio ada wo koyaku asaba na me kanu go there and check it. Proudness yeah me say and the Africans yentimi nyam djuma nkwa wiye wakasatre asore ba se wonyini chano se wonyini chano ya wo na utrasho fiako ya se wo hwada jada no me ya no di no butubutu fom masa me hu se me lebra me hu se me ochima sana me hu because overten anambok milo bonfita chewing gum ani sadi ni tina pana gu straw hono asombu ma adwuma wura acha wo ochman ntina sani amani good time na yatom ni atotu ama wo se wo tra bonten na ran jemeso amen. amen. Ha sakronfo bo budan no na udwane ya bechi watom tra omani akronfo no struggle ye prayer ye betua woka ye do be kwa ya resabi asema be kamebo yes nti obi a wo ye watchman usudi mfaso nchan ne oma na wo watch nti every minister of God me jira hay me ye watchman nti awasam respect mo asna me ana ho if you say semanya katua ayamonti na menya katua wa dade ho I want to humble myself to every church member. I don't know if you are sorry. No, the banner is Oshami. No, matam. Atadia shaman in snap padana oba. I found a couple security anybody. No. I have original security. Yes. That is the Spirit of God. Yes. Asapana be katrono. Humble yourself everywhere. Amen. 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 Kasemiri. Wo yo ba na ware nyi wa say me said that ya me said me timi afan so. Don't do that. Mo ahobrasian started day one. Now kuru kasa obaya ma ware metene so ama ya de ba. So. Mani no afare so ba firi mi kuru mi wura. Na me say won na ndi so. Firi mi wura na
ayɛ dɛn. gyeme so amen. ɔsɛmpa na meka kyerɛ wo no. Christianity me say deɛ ɔpɛ so ɔnyɛ adom ɔkɔ n'anim. gyeme so amen. ɔnyɛ the favour of God ɛnyɛ obi a ɔyɛ deɛ bɛyɛ. wonim sɛ Moses only one man ɔno nko atumi kasa kyerɛ nyame bɔɔ soro ne asase obiara nyɛ bi da. obiara ne asase so a wayɛ bi. Israelfoɔ di nkwasiasɛm nyame sɛ mɛsa wɔ mo bepɔ. Mose gyina hɔ dii wɔ so nyame mesrɛ ɔfa kyɛ wɔ sɛ Moses gyina nkyɛn mesɛ wɔ mo wie a mede w'asefoɔ bɛyɛ me man. Mose gyina hɔ di wɔ so nyame mesrɛ wo kaya pamu a wo ne Abraham ɔne Isaac ne Jacob pamu yɛ ne ɔne me Moses na pamu yɛ. sɛ Awurade wo sɛ wɔ mɛyɛ a ɔmaa yɛkɔfa ɔmo firi wɔ mu no bɛka sɛ wɔbɛdaadaa wɔn wɔntumi amfoma nnuru bɔ hyɛ asase no so. nti onyame mesrɛ wo deɛ woka na bɛyɛ agyae. wɔsɛ Moses meka kyerɛ wo sɛ mɛsa wɔn. Mose gyina hɔ di wɔ so onyame sɛ ɔbɛsa wɔ mo de apepa mede firi nkwa nwoma mu. gyeme so ka sɛ amen. afei onyame gyina hɔ di wɔ so Moses mɛyɛ dan me nyame mɛyɛ dan. hallelujah. mɛyɛ dan na mapepa wo din afiri nkwa nwoma mu. deɛ wokaa yɛ nti mafa. gyeme so ka sɛ amen. sɛ asɛm ne ye humbleness, that is my secret. wobɛdi matam madeɛ kyɛn. meyɛ ɔkyema meyɛ dawubɔni. gyeme so amen. ampare me mepɛ sɛ ɔbi a wowɔ ha wohunu saa deɛ. 2019 sɛ wode ahobraseɛ ɛne wɔdwoɔ ɛne Awurade wobɛnante a wobɛhunu Nyankopɔn ɛne bonyam. amen. wogye me so amepɛ amen. wokɔ fie a wodeɛ wokɔduru fie nyame yɛ adom no akɔduru fie a bu nkotodwe wɔn mpani ne pagya wɔn nsa na ka kyerɛ Awurade sɛ hwehwɛ me mu sɛ hantan bi a ɛsi me mu a Awurade boa me tu n'ase ma me. gyeme so amen. ɛwɔ sɛ wo life ɛyɛ challenge. mekasɛ sɛ nyame dwuma yɛ ni mema hyɛ wo nkɔmtorɔ sɛ wobɛdi yɛ wɔ abere korɔ a proud ɛwɔ mu no. mentimi nhyɛ saa nkɔm mentimi mma wɔ akwankyerɛ wɔ abere korɔ a wo mmara wo ho asi ma Awurade. ɛbɛkyɛ wote baseɛ mafotu sɛ mema ne nyɛ ɔfra na Awurade Samuel wɔde Awurade nante wɔdwoɔ ne ahobrɛseɛ mu. nti Samuel yi bɛwuo wɔtumi pagyaa ne nsa kyerɛ the whole Israel. saa Samuel n'ataadeɛ ɛhyɛ no yɛ Israelfoɔ ahennie. the garment of Samuel ɛyɛ Israelfoɔ ahennie. Samuel na de Saul si akonnwa so. Saul ayi Samuel so mu yɛde di akonnwa so no ayi wɔ na bɛti nu na som. gyeme so amen. afei deɛ Samuel kasa kyerɛ no koraa wɔnyɛ deɛ ma. hade o nyame sɛ wokɔ no sɛ biribiaa wɔno nso sɛ nwa wɔ ɛho ɔfa mede bɛbɔ afɔdeɛ. proudness ɛtu so Samuel kɔɔ na ɔka kyerɛ sɛ na wadi nkwaseasɛm sɛ nka wotie sutie kɔɔkɔ ne bayankafe no wɔhenniɛ bɛyɛ deɛ wɔda na de akɔ no wasɔ no ataadeɛ mu na ate wiae ɔse ahenniɛ no wagye afiri wo nsɛm ama akwadaa ketewa. mepɛ sɛ obi a wowɔ ha amfa ho ma menka sɛ mekyerɛ ma mempa akwadaa bi little boy bra young guy bra
gyeme so amen. Ɛmfa wo sɛ this guy Awurade bɛfa no ayusu no sɛ wokɔto sɛ nnipa bi te sɛ wogyina hɔ ɔbɔ Yesu Kristo di a fa wo mpamenie ɛne wo position put it aside. gyeme so amen. ɛnyɛ abɔfra no na ɛkasa kyerɛ wo na mmom honhom nwanwasoa a nnipa ntimi mfa yɛne nya de yɛbae ɛnho no ɛna wura akwadaa nom. Humble yourself to the Lord. When you say, "How do you be?" Now, brown was a jumawura. Ojo, a person, a Jumanu woyi, a man for dear. Unqua. Ha! Now you go to make us a mirror. Mister, I yape pradia. We know Juman Bego. Once was a macram at second in Dino. If I said you want to cram this son is hard to say. Was it that one kind of crap, papa? I call on it your word show. Call on it your brand of was it. Jamasoka say amen. What the? What the? Miss Wadi Abai. What the? I'm so much you know. Faobrasiona de. Wakwanyinamu. Wakwachiam. Ufia, usenum ho, wajumam, wasafumu, nanti wahubrasiam, na hese onyankopon and liftewa. Wajime suwa mepakasa, amen. Wamene mkwani mkura. Amen. Amen. Mame nsanka samuko. Obi tisa David. Akwane brand was Benjamin. Say Nyame bufu. Wo ya ne bibi Kinahab. Edi mo asema Nyame bufu ya. Wana Ahab call from Nyame se wo. Aba brand was dey me kan me jai. Ni ana me ka se me kunu tuma ya dey me jai. Ade Nyame hwehwe anu ahobrase enim tofo. Mesramo. Mamu nsua Ghana fo nyom tofo. Jemaso amen. Mark ahobrasia amfa domum no shaba bi asafo Awurade aba lift wo kodro ha wo bi anka so onim nyumto fa ahobrasia nkakrakra jemaso amen obaba ba yesenga kase wo wiase a aba nwanwa Awurade na lift you jemaso amen wo se wo sia handa fo kwai na natuma bia ma hefo ahobrasia fo. Ujime suwa mepa amen. Zion. Muntie asema me katra mo. We ya sema free Nyankopɔ akomam. Asema na makatra mo amu ha nyina. Aya sema free Nyankopɔ akomam ana makatra mo. Onhwehwɛ me atom. Onhwehwɛ me tomi. Onhwehwɛ me bibia. Wa brekura we are proud. On famauta. Humble yourself. So about that. Would you miss one? Amen. Be Matthew chapter 5. Now maybe yes here. Matthew 5. Matthew chapter 5. Oh. Verse 5. Verse 5. Israne wana wacho. Na wano benya asase no eti. Ote. Have na Jacob. New Jerusalem. New Jerusalem. Oje baswa mepa amen. Sa wo ma betimi akotena ho. Aye wona wojo. Wona wa ya bai. Ojo. Who control the control. Who did you be a year? Mesramu nyina. Bi dawra dia se
so na me this message way amount now dia cross akọ 2000 and what 19. Yes. So somewhere may come what you say so ubedia. Amen. Ubaya shura. Amen. Ubaya kase. Amen. Akwati soba kase pa. Amen. Yes. I tell you, I am yasa. Enipa bi anya bi na Moses dia wa twa ne pa so nipa nyira. Moses sani enti anyame ade ne ko Egypt ko ji Israel for na no wa twa nipa nyira. Amen. What Misramo anediam ahobrasiam amra me de manusie sabi ma obadema amfa semul jemeso amen amen fa samri atakra biribi abate so asomo kikaw no fa wura wasom na fanum jemeso amen amen fa samu ayesumia biribi afa utri adiabai atoso jabi biato na fa hobrasia ni awurade nante obra ho asema nyame a bra ho asema nipa jemeso amen amen dia wa chao ani dia wo cha no dane domat dane kwasia jemeso amen amen jitom sa Kristo nti wo ya kwasia na wiasefo nyanyansafo de anitefo nanti wa hobrasiam adia nyina mu obedi wo nkwa na adia bai amen yes jemeso amen amen asamba na me kacho rasisika rase no wa hobrasia abama nyame be peja adia nya wo dia kra dia bai dia ma obe peja di ama obe peja wa di ama ya wa dia David papa ma no mo ya say ama ni ya 7 but David ya humble why you humble hallelujah amen empanifo ni nyina di Juda konya eyeye because omo kura na fata so omo ya di omo di but the God is said ya nakoma pre eno ya de ba fa the same David wo wi dem na ya soma Samuel ko ya yi mama kantra wama begina ho nyame se won pe jama so amen amen wo sha wo mo no mo sha wo mo nyina ya proud on pe bia wo ba Samuel sa ne ko nyame se busane sa ne mani nyina ni wase na wo kra no ampe na ba ko no ti wira mu ni amfa so ba na wo so that is the cornerstone that is what a cornerstone koko sachi waso de ne kwasia we penyi nkyere jemeso kasa amen amen oza pentesi bola so o ya bo akase ne nam so ne nam ya so akere dabo kura mebo esuese no ko bo asre waka get the tie at the task wa ya ko for ne pentesi toilet so number the voice koko sachi ale ne kwasia we penyi nkyere 2019 Mr. Rade obia wuti asem bie so wa manana so wa gana ha o ma asem no and transform your life amen wa me no fam o ma asem no transform your life amen won fa hobrasia anu adwo ho maguro amen ya asem ni e katrao asafi sabutia sabuna mudusua mubenya tomo moroso na nyame ba lift him atie nyina mu mo fa de o ma nyina diso amen jemeso amen amen sikani geta ebe frotu efrise obia ni ho wodi awurade anante wa hombrasie no odwom ma wo srasra da
me come what na dia Ghana fo ya na wo se oye bi na mu dia urade se ye hello hi Misrael ani dia mo suru ni nyina me di nyame di Israel ye bibia na me katrao o se ba bre kompai bo o kwa no abetra se ahanta shoma utiri ni nyina wa dai no utiri aha ye yellow aha ye green aha ye blue no akodi kaba nyame he odi wase na die na die amum pia ni chincha ne mpa baba fra we enum die do ha obeba to aso ani apaget ma ni ababroko mpa na nko when you are from to say baby oh Jesus in the name of Jesus na me heard was na dia toy ni when you free me say ko sia ho brasia ani o ma me yoru na me dem ma je me so amen ko sia urade ho brasia ani urade jua e free na koma Jemaso kasa amen message ni wo Matthew 11:28 kone kosia wosu na musia me afri sama jo na me prabe wose wakoma enti wo kan 1 Corinthians 11 no verse 1 Paul said chemisia me said me he Kristo ya ya ba eni ma me no osia afri Kristo jo ene ne die awrase enti Paul abaton qualification to train the lawyer what to baby aba yet so be a waya kwa jemaso amen wasemede me home ya kwa me mani panyina na manya ho a lawyer by profession osia master Jesus onyankopon a okura himia hodo tumi hodo na ogya aba ya kwa ene me Paul awasem so me degree na me professor sam atonchai na me so me ya kwa to show ma ya yesam o Koronto na wasi hey mo shame Paul na mo dia bai mo shame se de be Kristo sia amen asofo nyina mesramo adifo nyina mesramo last me ka no ha me se abia katia kra de ma no tene yo na da de pesu esrawo enti kra de bi o ma 8 million per month jebeso amen enkotina ba bi akasa sikanisha nyame be hu akoma ya dwuma no abro wa ho oden so yes ma urade wu ni se woni ho for money na mo wo ho for ni wo ehu adwuma ye na hwese urade ba mo adakoma obe hyew Jemaso kasa amen efrena ade kurai ba bia wonam biara ya hobration no atodi Jemaso amen eni hanta fo mo eni nipa huhuo eni afra antrofo de fo trabra ma urade mara ensoani yes dina urade mara ho ewiane anato hwana yo nsama watro nyina eno na wakwa ba yo todu na siwie amen ye hanta to me enku na wakoto a wode wuro wo no etsa sa wo ya proud sese nyame amo yie ubetimi akreti wo ubetimi abo ho foforo abaya jari na wonim nyame de ba chewo jai jemeso amen jai na bro wo sma de obo wo na hweba bi odu bechi media na menim se nyame be pagam yo ba huda masase paano so huni ya ka enda na me do get before me come life kakra ade kire what wonu osu me come what me dia ma bra wiasu wa mu na me dawra dia se so mama anya hanta me di nyame di Israel ya dia homrase kakra ba bia urade paso de uduro no adu bedu Nebukadnezar na hanta nto akotre wirem odane aboa me so odane bia ba aboa hanta nti akotre wirem Daniel akatia nsanana na mafuti onye ofa fa hiofo ya de aka omretu no na bia onyankopon
ebehu watie but Daniel ahobrasio nti yatam no tu jatabuom jatana ntimi anwe ne hye anya de abai anka enye ntidi awowo na maso de ba Radima was sentra amen was so kotokuo ma amen ade a wode won saba so bia nya nhyira amen Radima was sent him amen na do won kwame amen Radima lift you amen unto our for amen one for tra na nkwaji omo wa botra amen asumdua ne awia yanya otefo amen odofo nya okase wo Yesu dem amen yes antani pa wa kuma muta na mfa obi aho asem ensho nipa na ba yo obone jemaso amen amen wo me pa o chawo no fata na ansa na bia che o me bu nkotodwe mpa o che wa ye wa bia ya o me pa o che kansa ebiribi atwam na so ye nyame bone Radid the D card of Bonnie yet, never into Susia and she shut up. Jemaso, amen, amen. You will be awesome, a fruit, a common qua, and independent answer, some jam. You're your papa and a papa, you're your bonnet and a papa, and Faboni Chabone Kata. Jemaso Casa, amen, amen. Make come a water, make come a water. Me say 2019 trato and now fast do abana cha hubrasium anu adwo mu no hey Awurade ba lift amen Awurade ba lift yes satame nya TV so agina na me say ko mu ntwa the life me nim ne entia wo mantwa kama ka tira wo Jemaso amen amen What is an anakufo no ne what is I Atamos first round no Kumasi adifo na nkradifo nyira so obenya me ko na nim our official space eni ko di nkomo no am ayi my dear friend hallelujah no say papa wa sofo one was summons e sofo wo free fire na me se be ya chimani eni e me nua no na ba hu ni se na me se na munya straight no say other namsana because of proudness discrimination go and settle peace before that's how we are did what you and you go man carry any denti manche obi obi na sika ha na nsam jemaso amen amen I am surprised the baby ya me kon na ma tisi ma chini ye dede na wo fi am ko fa ba me na me kura ambani ya to abano ana kofu ko ko ka wanji wo ko tan a wanji mi ankro yanya wanya what afia obedu kubase metu wodi temperifo bi fra me ko anu ochi am so me shem kom ne tro what you say one of my dear friend one man oba when you kwasi apia ba me first time I know up last time oni ne ba me ho ona that time you tebuchu akuro e kwasi apia ba cha na me kwasi wa umbra se ntu benya but you do ko ma aba ma ho so me firi wonsam ya de ba man but you do ko ma wa umbra se ntu be firi wonsam this all sa ko wachi e ko hia umbra se ansa no sa benya opposition the catcher for him di paniampo ko anu anya edu bra bi ni age last time free ni shem na no omo sa catcher me sa omo sa de amano wa ma ise sofo wo se me no nsa amra wo nam se no now the anya so oba me obi me hia ni bio the hia ni so be continue abra no was humbleness a be kwai
Jemeso kasa amen. Amen. Humbleness me say ade abie kwai. Awbrasia. That is my secret. Many a thing our jumanum. Many a thing our preaching mo. But me bra me ho ase e me di pa bia. Bidinya be di sraw. So no obi wa samwa. Yefri omu. Okoya wa hobrasia nti wudi ka kasa no. Odidi watam kra sa pa ne che ogusu. Jemeso amen. Amen. Tifo die fa. Na fa bim die ba. The kasa kire nyansa ne nya bakwasea. The sense of Awurade. So ma yie ni adoye eni wachi wata. Amen. The sense of Awurade. So ma wo yokodro ho. Yes. The sense of Awurade. So ma wo na mpemoboa. The sense of Awurade. Said the obibo ho pokura no a Awurade review kira. Amen. The sense of Awurade. So ma yie ni adoye nhira eni awieye enya ochafa. Asumdua mra wo ne wa wo nto atoaso mu. Amen. The sense of Awurade de ma. Hello. Many are the power. Me point to me ya. There was some point. Jemeso amen. Amen. Tiawunia, tiareza. Kacha zeminia. Minia. Asama ba ya no. Sama ba ya. Aya media. Media. Media me hunu say media. Ni say media. Minye muntu form da. Minye muntu form da. Say anu ni mpeja. Anu ni mpeja. Anu ni mishira. Anu ni mishira. Jemeso amen. Amen. Obi ahoya me hu. Obi ahoya me nwanwa. Na Joseph dia odamfu. Obi ahoya me hu. Obi ahoya me nwanwa. Na Joseph dia odamfu. Hwede ne nuan mu nyina de ya no. Obra no hu ase. Ya tore ma Potiphar. Opre so ya akwa. Oba ne sa ne me na waso hwa. Minye boni ntia minya nkopo. Onye be hedi no opportunity. Na nyame ya hana me ya tam ne di na koto prison. Prison ho na Awurade adom akon so. What the prison and onye nyame adom. Jemeso amen. Amen. Na ho brasia mu nyame bosha wo ma na ya de abai. Abamu. Of prison about prime minister. Afeni nuanum be koto no. Ha, na ni nuanum afeni o musuro. Wase enuanom mamu mohu na munim se bre sese ntino ye nyankopon asoma me di manim se memra na memeko na nfafa hodie emre ye enti nua ye nua Jemeso amen. Amen. Me come what ya say fa ho brasia ani di panante fa ho brasia ani asafo Awurade nante na me ka tro so o kan ye num bedwomu da. Amen. Enodi ai Awurade akasa kira obafa abapoa Awurade afa me mu akasa kira obafa abapoa Jemeso amen. Amen. So ya mofra obaso ya ngumanimfo obaso oda kire wo ya ni patitru bra hoase na wonna no waja kokata so ya sere Awurade aya de aba. Hello. Hello. Sorry, I never pay down some.